yentimini ninkasai 3 months for bro yentimini ninkasai yenim se bia makwa ba de ba Imadeck TV so ene yensa ka abusuafo bi wo Ghana according to them no womo enua ba bi atukwan akokudistan Iraq na okokodwie na up to date 1 or 2 issues bi akoso ma sisi omonte womo nua ba no enka bi ene yensa ka abusuafo na womo ba bebo yimu enkomo na ehu eba ne sen kwan ben so na odi free Ghana na okono hwana na eyawe hwan mpo na boa no ma ne koye na ede asem na asi ama enu nti wo monte wo mabusuani ne enka mema mo akwa ba de ba Imadeck TV so pacho mo ho tesen yankopa adumo mpacho na onse nyame adome ho ye medi di Imadeck na wa me no kese ye fro sen pacho from Sarah. all right oba munua na ono so tu kwan na mountain kan ono so di de sen Salot. all right me pacho ube tumi aboa ya me ehunu ekwan ben so na wunua ba no di free Ghana na time ben e no di free Ghana hwan mpo na boa no ma no di free Ghana Pacho medase me yaban kwan say ofri Ghana November ya ebe na say 2 years na no aye ne passport aye ne bibia e wo ho nti bra bi wo se paase na okacho ne say oni mobi a obetimi aboa no na wa tu kwan na answer na nipa no bebo no this one ne call terms and conditions bi nti me nya ba na pene so agitum nti okacho ne say oboa na ma ne kwa ono a won the passport or the 2 months pay ebe mano then so ono anso ni passport na say oboa na ma ne kwa obetia 3 months pay na de amano timian no won the passport aye ne bibia na oye nti emu ono me ma me ne minianu me na e ka che ne say ma wonko because na that time na in some 80 Arab countries so especially Iraq one na in some sisi wo pa nti ya the whole videos na man na ya catch no so onko nti agent no a friend no catch any say on fa ne nko Arab country na baby odi na ekon ewo ye Kurdistan ana hon na enye Arab folk nti no obabo na ma na baby odi ne be kon so na efie no ba ko ye adwuma wonu o man assurance say saa efie no omo enya ne bone not knowing say na enye efie na odi ne eko na odi ne ma company say wa company hono ma akopem so da be fa nti oko November I think say me ending and of free catch say lady bia ba be fa no every office wodi ne kofi me so ye de nyame ase si ewa December ni mu aka me pacho gina so wadi nkomo na kodwu ba bi kakra na wani tua efidie ho adwuma I think say we have been interrupted kakra ewo wonsem nim enti no obesan so akwachi kakra bi amaye yedi ho adwuma sesi I think say wokọ wachi kakra bi dia bibia be fa kwachi kakra bi sama ye biem yesere wani diem na sha ase free ba bia na wo ka say abrantie na owo Ghana no eka kire ne se okita passport dia ene obeje no bosum mienu sika da se wonkita passport dia ene obeje no bosum mien sika no san hye wo ho kakra maye I think say ade okasa ne demu clear yenko me patro enye abrantie no na ene ne course terms and conditions okay lady na odi nanim no okay agent ne friend Pate Yakubu okay so ele e kind nti o catch no minister so on the or one passport any BBI de e wo ho okay waye ni BBI se ne obechia 2 months pay ene de amano nti okwa no say obi abefa no e de ne kofie okay o try to that December 2 weeks area no say nkofo no ne eko like onim
dear why nti omata de na back to office ho. Okay. Na me so enya hwe se abrabo de eye de obefa ya omu nti no omie ni eye de Nyankopon so be yi obi fofra ma na abeye de abefa nti omo baaye no ono mbefa different lady every office ono mde ne ye de e course. Okay. And the 3 days no mde ka lady ne eba back to office ho. Not knowing say sa lady ni nim Iraq ho emra. Okay. Ono watena ho ache nti onim Iraq ho emra enim omo hyehyɛ ye nyina nti won omo ntimi nim no anye de anta no mo de lady ne bai no mo bai omo say omo mpe obi a dan mesesa no omo ye de omo sa pɛ no. Okay. Ana mesesa no nsa ano asɛm ne sɛ office wo so obi be fa ene okotena na sɛ o ka sɛ obesa babaka eye nema mienu ida sɛ oba ombe buwa say ombe chiri wuyem. Okay. O see ebi wo pampo mu tutu omo nan wo man ya say like niema bebre minister ne no o say ja on dey so aba so obeye adwuma na o see ase na o san call back ti o call ye no mo de sa 2 weeks stay na nke wo so mo de man no. Okay. Omo de man nti January omo de man no ana or send my me na me koyi na agent ni na me so did no na me so den of from 24/7 just hen in sabeka ni sika ano hia nti of from time bia busame me call bank wonum camp na me bi no o ma ye selling mistakes bi na o mo say wasting no mo nya ne science this me call na me nya no ko be bi o ko send me scan no mo ye de mo ye ni ye o na me so eneja ho for bank foforo o na me talk of him say me this scanner send them man back nti all so me sister so all that day where be anon so see we agent catch anything sa 2 months pay sister na request ma won chia because office na wo Iraq one ne ka okay nti ma wonye de mo scanner man na me sister ka catch me man say o there be me pa no aboa no nti no ontimi nka se onye de onchiama ochiama no ya na asem de na asem ede na me hu ye se bia efie we na bia ye fa me se me be ye adwuma wo ma me ye adwuma wo na hu se at the end of the month menya say nti me ba we nti the minister we nya ni sa o se no ye adwuma wo efie tu eye lady no efie ana ne maame nso efie by na o see efie no nso so ya no say the ntimi nkoba say obeye adwuma wo efie mienu na at the end of the month no mo tua no for efie baako esika enko esika okay that dey ye sisi omo say de ntina me nua no akokasa o friend agent ni say sister atiti say na me de me fam into the office ho na say ombe same ama me be foforo kwan pa akọ na say even 3 years kwan na metwa wo krom ya say metwa because atiti ne ye de edoso sister na say mi awani na sa na say na wo ka so obetu kwan na ka say eyeyi na me sister say na de ntina wo ka say me bre the way me bre nti ene ne omo nka na say ombetua me ka mienu a ene ne ma hu say wo tua me ka mienu nti me ye efie mienu adwuma a ha agye okay obe kanisa ne say wanya du won de mi awani na ye na fa na unua mo wo no maya minister ne say so call office one mo ombe bon because first on omde ne call office one omo bono nti no so say obey de obekọ office no obi akọ bi so foforo o ti o person odwan by na o suro so odwan ya he fa na wo say di ma na oye no say there be the way o si bre no sister ni ebu ni kwase ana o ho no awo ewo ho okay me sister no why CS for the second time why CS nti oye ana o complain say emunye ni ya o complain say emunye ni no say ontimi bi no fresh sister na sister
Call the uncle cat and papa become punch and sister. Or Sally can't no send a sadia. Nisika net also a yin. On to me a day, and man. Okay. Because on to make a bread, ni mo jenny. And more no metnagan has seen the nanka them put our so papa can be such a yes and papa been a catcher one catching phone or side a catcher na. I think last year June. Okay. Na of fresh or seniska amaye me nso me papa ho mfa no nti oyɛ sɛ ɔmo tua ne ka na ɛbɛba no yɛn yi bi mfa ɛnhyɛ me papa ana ɔno nso ɔkɔ no ɔwɔ nkora tere Okay. ogya nkora tere ɛwɔ ha mmaa mmienu na bɛrima baako na yɛmfa bi ɛnyɛ dɛ ɛmma ɛnhyɛ wɔn na yɛnkepi bi Okay. nti yɛahyɛ anim a kanemba mefrɛ me sister line nso a obiara amfa mefrɛ me sister line na obiara amfa na machat no obiara ma me reply nti edimu a bɛyɛ sɛ July mu hɔnom no ana ɔcontacte number bi from Iraq no contacte me bra panyin Okay. sɛ ɔyɛ police na obi ɛwɔ ne nua bi a yɛfrɛ no Charlotte abɛdi ne nsa na number a otimi ɛkaeɛ a ɔde maa no no na ɛgya me bra no nso so ɛfɔwɛde number ne maa no so ɛfɔwɛde number ne maa no na yɛne ne kasa ne ebusa sɛ adɛn na ɔte efie no deɛ na yɛkɔ so madam ne kyɛn sekan esi ne so sɛ obeku no na watutu ɛfam ɔso watutu ɛfam ana ɔmasa nsuo agu ankora kɛseɛ bi mu sɛ sisi a na ɔbɛdi ne nsa ana wɔatwie sika nso ama office na ɔkɔfa ano yɛ dɛ efiri hɔ no nti sɛ ɔno sɛ ɔmistake a ɔbɛku no na wɔasie no ɛwɔ hɔ naa sɛ ɔku no nso na wɔasie no a obiara nso ntumi na ɛyɛ dɛ ɛmbɛbusa no hwee nti minista no sɛ ɛbuo ne ho saa time na ɛbuo ne ho nti efie no ɔsɛ efie no yɛ tu osiesie ne madam no efie wie yɛ na ɔkɔ ɔmaame ne fie akɔsiesie no okay ɔsɛ ade ɛba ne sima ne sɛ ɔngya no na saa time ne phone ɛne na ayi ɔsɛ ɔyɛ adwuma saa na ɔne su phone ne phone no ɛwɔ fie hɔ ɛne ne passport ne nneɛma nyinaa ɛwɔ ɛhɔ na ɔsɛ baabi sɛ ɔbɛtena hɔ ma madam no aku no deɛ ɛne ɔbɛgya phone ne saa nneɛma no ho ayɛ dɛ ɛgya ne na ɛne ɔkɔ abɔnten kwa na ɔkɔwu a yɛbɛhu ne funu ɛde ahwehwɛ ne kyerɛ akɔ ama naba ne kurom dan sɛ ɔbɛku no asie na ne maame mo nso bɛgye sɛ ɔwɔ akwantuo mu ɛbɔ bla ɛde abɛhwɛ fie ɛna ɔgyanee nti ɔgyaneeɛ no so lucky na esie no nso so ɛbɛn police station a ɛwɔ ɛbɛn wɔn no ɔkɔ sukyɛ police no ɔmo frɛ boss no ɛma ne ba police station no ɔse mɛmɛ sister sɛ ɔbɛku no nti police ni ne mfa me sister man no mfa ne nkɔfo na police ni ne sɛ adeɛ nyame nso bɛ police ni ne sɛ wotu wo kurom ɛntumi nyɛ possible sɛ obi bɛtumi afiri ne kurom ɛne wabɛtena na nipa no bɛka sɛ ɔbɛku ɛnyɛ possible saa nti ɔmfa me sister ɛmma ne nnɛ ɛmfa ma ne kyena ɛna papa no ɔkɔɛ na ɔsan de CID ni bi ɛdii n'akyi saa baa back to police station hɔ sɛ ɔpɛ me sister na ne busuani ne me sister ana wakyia me sister so ɛka nti ɛwɔ sɛ ɔde me sister man na police ni ne sɛ asɛm na ɔne ne ka no ɛntɔ aso mu sɛ yɛ adeɛ anka ɔbaayɛ no ɔtumi ka nyansasɛm bi kora pa anka bɛtumi ama ne de me sister ayɛ dɛn ama ne back bae sɛ wɔka kyɛn sɛ me sister so ɔbɛku no deɛ ɔngye ne ndi ɛna police ni ka kyɛn sɛ ɔmfa ne ma ne nnɛ ɛmfa ma ne kyɛn nti police ni ɛdi mande sɛ ɔmfa me sister phone no ɛmma no na saa month na ayɛnde no ɔmfa saa month pay no nso nyɛ dɛ ɛmma me sister ɔde saa ba office ɔsan de kɔɛ ɔsɛ ɔde scan ɛhɔ no te kɔɛ ɔsɛ ɔde scan yɛ dɛn
or the scanning boss need the scanning cooperation. Okay. Say any. All But right. answer not the message. It's a police need the message man. One time when they don't face scanning man. Okay. Phone nso so a phone na na me sister use no phone on the coin phone ne blocking so mo koto for man omo to for man am ka cha me sister say nyo omo sika na omo de beto phone na me sister use nti omo ti free ni pay Okay. na pay no so no e pa omo chia ne ka 2 months every 2 months dia na omo chia ne ka omo ka cha ne say 2 months pay no omo de ache phone na omo de ato amano na me sister say enye hwe ti oba na police ni so face scan man so face scan man no san this kind of coin so this kind of coin police ni say there be obaji scan ayede aman Okay. because no etia emra ewo yuako eno mo ji scan ema me sister so mo de me sister eko court na court bu ani say wobu Iraq emra so Okay. nti no omo di ne beko jail no ọmọdé na kwa nti ni na ye ne kasa ye fresi police ni so ye ne na kasa ye wa de bi na me sister afre odisun say ono na emfa for Ghana for ni Nigeria for a wakoto omo prison won omo si omo beku me sister Okay. ana omo nso omo wo sta wo omo ho nti no omo ni police for ni so free nti omo beto pane na omo de awo me sister na me sister ewu because oba ho no ha wo na me sister na then na my me si odi su esugu immigration officers for no na omo free police na police ni no ebusa me sister say aden no ocheche mu chere police ni na police ni free no si enka bibi nya de enche me sister no onja isu na obema ye ja me sister na waba Okay. in some ye de nim say acha agest mu ode ebia yen sabe timi aka no ti police ni my assurance say on the 10th of November that's last year Okay. ka yembeshia na date na onya mfamba yembeshia my sister na ese dai no so my na free sa prison one edna ba normal police station one thing you see the okay November ya share ni ma police ni my date da your friend nso so so you see asem no immigration service for hono nti no onim just of immigration officers no ono so immigration officer no so friend na on say brofo Okay. me so me say arabi o friend na no de na mo say my sister enka bi ene enkasa si ye ne me sister kasa na me sister say am aso be kan say Sarah me say o say ne ma na omo ho me de omo ehye monta minya owu a mo nhwa wo mo so ye ma minya nkwan so a me de nyame ase ana me say ade na wo kasa no say o fa ya o mu dodo because mo amo se mo de no beba Ghana wa hwe ni ma mo mfa ne mba atete anso na ono so efa na me kacha ni onya abotanti police ni immigration officer no ba ko be ka asem awa arab ni so ya no no so eka arab kasa ni bi minim se ya di atemu se ya den yo anso na me sister etim ba ko pe afi me friend me sister won je so na conference come bread na so me friend me sister won kasa nti me bra pon ya no ne ntu ko wote arab kasa na o ma ye bresan afi obi anje subia efi ho ya anti me sister nka ofra immigration officer eko nso onfa yet me friend me sister line sa me sister line say free say o free on be sinne eneni na ofra line na eko nso bia enfa Okay. omo charge phone no e de to ye be stress obi anfa nti December ni mu abatwan na me say senka menye obi kwa mfa obeboa me a stephen mu bi obeboa me nanka abatwan sa eba
So yeah, my intimate sister. Ɛhɔ no te kɔe wo se December no woyɛ w'adwene sɛ nka wobɛnya obi a ɔbɛyɛ de abato no ayɛ dɛn. So on say beto aba. Okay. To say mpanimfo no bi wɔ hɔ no ma ɔmo tumi ɛboa. Okay. Na ɔmo wɔ akwantu ɔmo ho kyerɛ ɔmo no yɛde ɔmo aba. Sure. So yeah, intimate sister nka ofra wonya ayi biara na ɛtukɔ from January ni mu na yɛsate ne nka afei de ba yɛte me nua ne nka no ne nsɛm nsisi so biem ofra ɔsɛ minimu ohwan na woka sɛ mitimi yɛ me ho sɛ ne ba baako ne ba boy on de na ɔbɛn ne pa me ya me sɛ ɔse wɔn no woka so ɔsɛ akwa na ɔsɛ ɔne me kasa no ɔna gyina me nkyɛn wɔ ha no. Oti dem eba Ghana ho bɛyɛ de ɔse an me nana ba ɛwɔ ne nkyɛn wɔ kyesɛ ne nsɛm na yɛ te sɛ obi a wɔlusu ne memory asɛ wayɛ n'adwe mu ɛka ne kakra nti me ɛhɔ no ma ntimi ambɔ me maame amanea because me maame bɔ na manea ɛbɛkɔ kɔfa nsɛm bebree aba nti obusa me a wate wo nua ne nka mesia mate ne nka ne ho yɛ na dabe na ɔmo sɛ me so ɔmo si date si ɔmo bɛba nti minya abotre nti one lady bi no nso wɔ immigration ayi hɔ no ɔno nso no yɛ Ghana ni ɔde ne number ɛfrɛ na me kyerɛ na mka kyerɛ ne so me sister no na sisi a den na ɛkɔ ɛwɔ mo no sɛ ɔmo twɛn sɛ obi ba bɛyɛ ɔmo mmoa na ɔmo kyerɛ ɔmo ticket because Iraq aban ne sɛ ɔntumi ɛmmɔ saa nipadɔm bebrebe no ɛho ka ɛmfa mo mbɔ ɔmo kurom back nti na ɛyɛ abɔtrɛ ne mpaebɔ no yɛ serious nti bɛɛ February no mu na lady ne frɛ me sɛ nyame ayɛ adom aban ne twa ɔne me sister ticket ama ɔmo yɛ dɛ ɔmo ba ɔbɛba na yɛda nyame ase na yɛsrɛ sɛ nyame mfa ɔmo mbɛduru bra me wɔ asɔre me ne maame nyinaa yɛwɔ asɔre na biribi sɛ me nso me data kika na afrɛ me bɛɛ sɛ 10 missed calls nti meyɛ na meyam hyɛm na mefrɛ ne back na ɔsɛ sister yɛbɔ nso wo sister deɛ wɔse wɔ mba na mesi adɛn ɔse an ɔse ne phone ɛwɔ ne madam hɔ ana na yi ne japade bebree ɔbɛyi japade bebree wɔ Iraq nti no gye sɛ immigration officers for na gye saa nneɛma no nyinaa ama n'aba ɛne ne sika nyinaa ama no ne ne japade wɔyɛ nyinaa ama no ansa na wayɛ dɛn waba nti ɛhɔ na menni option biara ana meka kyerɛ me maame kyerɛ mu kyerɛ me maame na me maame sɛ ɛneɛ fama me na me ne nyɛ dɛ ɛnkasa na me maame ka kyerɛ no sɛ ewiase afɛfɛ deɛ yɛbɛtoe na yɛbɛsa adane agya nti no ɔde Nyankopɔn di pa na kyerɛw ɔngya nneɛma ne hɔ na wɔmbra na ne nkwa ehia ne kyɛn nneɛma na ne gyapadeɛ na wayɛ dɛ wayɛ me maame ka bia de so na sɛ sɛ da sɛ ne nsa ankafo ne nneɛma na ɔmma ne titu ne babɛɛma na wogya ne Ghana ne nso so aka Iraq nti sɛ ɔno nso so anka ho amba nyaade a ɔbɛba na girl no sɛ ɔmo atwa ticket ɔmo nso sɛ ane ɔmo ntumi mfɔ so obi sɛ ɔmbra na sɛ bibi sa na sɛ ɔmo de no kɔtena flight na ɔmo nim de ebesi ɛna ɔmo sɛ girl ne nko ade ɔmo try girl ne nko ade na ɛsɛ ɔmo girl no ɛba Ghana na me sister ɔmo try no call back to office so ɔmo de call back to office no afei ɔmo si na agye nsɛm ɔyɛ gidigidi ɔne officers foɔ no ɛne ɔmo kontɔkwa na officers foɔ no de yɛse shɔka bi na ɔmo de shɔke ne ade na ɔmo bo no ɛne ade nti lady baako nso so a yɛnyɛ ɔno nso contact ne yɛfrɛ si ne so de na me maame ka kyerɛ ne sɛ nkɔmfa ma me sister na ɔne me sister ɛnkasa na
sɛ akwanya bi ba sɛ ɔnsan mmra Ghana bio ma nka ɔsrɛ no saa nneɛma no nyinaa ne madam no ayɛ dɛ ahyɛ po de ayɛ dɛ ɛde aba Ghana ha sɛ nti nka wɔnyɛ dɛ wɔmmra ɔka kyerɛ me maame sɛ me maame onim me maame hwan na ɔne ne kasa no na sɛ onim girl ne nim na sɛ onim na ɔde phone no bɛsi n'ani so sɛ ne maame bi anaasɛ ne ba bi ne kasa ebi sɛ ɔmo nyinaa wɔ ne nkyɛn ade nti ɔbɛka kyerɛ sɛ ne maame bi wɔ Ghana ɛɛfɛ no ɛmfa Ghana na ɔyɛ sɛ ɛyɛ na mɛbrɛ a ɛɛfrɛ na ka kyerɛ no sɛ ɔmmra na ne madam na nso ayɛ dɛ ade nneɛma no aba bɛsi no so ɔka kyerɛ me brɛ sɛ onim no ɔyɛ korɔmfo bɛwia no ɔba bɛwia no afiri hɔ no nti no ma ɔmo mfi saa namba bi a ɛbɛfrɛ sɛ ɛyɛ ne nyinaa ne tietie mu ano sɛ me nua no sisi ha no ɔnyɛ normal te sɛ deɛ sɛdeɛ me ne wo kasa yɛ anka menim deɛ meka no me nua no ɔnyɛ normal deɛ mfiri hɔ na yɛsɛ ɔne ɔkɔbɔɔ Nigeria ni akɔlaa bi ne ɔmaame ɔbɔɔ no wieɛ no na polisifoɔ no sɛ ɔmo ntumi ɛnsɔ ano bio na ɔmo se ɔmo nka nkyerɛ sɛ ɔmo de me kɔ hospital ɛfiri hɔ bɛyɛ 3 months ni yɛntimi ne nkasae 3 months po ɛboro yɛntimi ne nkasae yɛnim sɛ bi a wobusa ɔmo wɔ hɔ no nso sɛ na polisifoɔ no migrate officers no ɔmo ba a ɔmo sɛ ɔmo sɛ asɛm a ɔmo ka no sɛ ne ho yɛ na ɛnkyɛ ɔmo de ne bɛba ne ho yɛ ɛnkyɛ ɔmo de ne bɛba see the last time I girl me busa girl baako wɔ say an officer ne sɛ adan nyɛ Charlotte ne nko na ɛyare a ɔmo de ne kɔ no ɔmo yɛ girls too nti ɔmo bɛba na ɔsɛ onyɛ sɛ bi ayo na busuafo a ɛwɔ Ghana ana pain bi ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu ne whereabout ɔmo sɛ ɔmo yɛ ɔmo nka nkyerɛ sɛ ɔwɔ hospital ɔbɛba enti sɛ metie wo nkɔmmɔ ma memi so asɛm o wo nua no wanya mfie sɛn me nua no wanya 30 years 30 years okay ɛna wo so wagya nkwala mmiɛnsa wɔ Ghana ansa na wɔkɔ enti asɛm wei baeɛ no agent no mo a mowɔ Ghana no moatumi afrɛ agent no sɛ mo ne bɛkasa mepatwɔ agent no na me na me sending sika no ekoma no me na me sending sika no ekoma no ne terms and conditions na mo koye sika no me na me send ekoma offer na onfa oya osi aya wa ye busy we adwuma on no numbers dey onfa nti ama me de me ma me ho pressure so me fẹ́ brand no WhatsApp no na onfa number nye de ema na on friend lady no on conference call na on cast mo nche no refer brand na me ka che brand se brand me nya na obu ano no de o ya ade pa but say ni say na ayede aba asma brand nso be ka che me ni say sister no agent no say asam na me sister ene ne kan me sister na anya de endi so ana ne sane sɛ hu ntina wo fie ma wo yɛ adwuma na bibi asia on frɛ office na wo dwane asɛm abra ne ka kyerɛ me ade ntina me sister ne dwane na me say bra ade ntina me sister ne dwane nti sutu apa asese nkasa abre sɛ me sister no wɔ dwane a kasa abre nko wɔ enti agent no deɛ munnim baabi agent no wɔ ana ne office bibisa munim de ye no office ana ono didi amen sister kon and sister senka meneno enko nenka minko hu baabi a ote oka che me sister say obesia ansa na ombedru airport one na me ono no wo airport wo che me sister na jasu ade nti no ehun hia say me sister no ebehu ni fie sister no say me tie mu me ma say ma ye anyiwe kaka saa na ye say wote oya
ɔse me ni yi saa me ni adagye saa ɔyɛ a no aka kyerɛ sɛ ne nua wɔ ɛhɔnom nti no wokɔ a ne nua wɔ saa Kurdistan wɔ nti wokɔ a nyɛ adeɛ sɛ wobɛnya problem biara ana sɛ problem bi ba kwampa ne nua no bɛtumi abɛ attend wo instantly ɛwɔ hɔ na ɔbɛba bɛboa wo ama problem na wo face no ano aso ntɛm nti woka ne nsɛm a na ɔde ato a na bra aboa hia asoma wo asɛm da bi a wobɛte afa sika ho biara no ɛbɛpia wo sɛ kɔ because ntɛmpa na yɛhu sei no nanka yɛka kyerɛ me sister no nanka otie a ka wei nyinaa anyɛ de amba nso so no agya Gana no onim sɛ ne bɔtɛ no sɛ Gana ɔbɛkɔ no agya wadi yeah Gana wɔne wo sister na nka mo fa plane aba no obeduru Ghana no masen atene nka yɛate ne nka paa yɛmete ne nka paa ubisa no wo sister the condition Emma that watumi atwerɛ condition at that moment no na wo sister wom watwa ho picture atwerɛ sɛ na wo sister no te sɛ na ɔyɛ obi ampa wotumi sɛ na adwemu kana na sɛ asɛm bɛ na Gana aka mesakyɛw ɛhɔ no yɛma ɔmo nwe so phone sɛ yɛhu sɛ bi a woyɛ video bi anaasɛ ɔde phone bi ɛtoto baabi a ɔmo tumi panihyew nti the very day a second lady no ɔno nso ɛbaeɛ video no agya ɔno lady no bɛba no ɔne obi koe ɛwɔ ɛdan no a na ɔmo wɔ mu no ɔne nipa no koe ɛma polisifoɔ no bɛboo no ɛbɛyɛ na yakayaka dɛ ama sisa no kwa no wɔ su sɛ baabi aduru deɛ memmɔ mpaeɛ ɛma me sisa no nti ɔyɛ na ɔmo pamo me sisa no ɛkɔ abɔnten ɛhɔ no nso ɔmo si awɔ wɔ hɔ bra ɛna meka kyerɛ ne sɛ mesrɛ ne condition na me sisa wɔ mu sisi a no mepɛ sɛ mehu a picture of me nua no nti ɔna ɔse the way a me sisa ayɛ no otwa obetumi atwa bae otwa a me sisa anim mma because the way ade na ayɛ te sɛ nneɛma a anaasɛ te sɛ biribi a asɛ a yɛde adeɛ bi akata so blanket bi akata so a yɛ cover ade korɔ na mka kyerɛ ne sɛ mesrɛ no ɔde ɔntwa nsɛn ne me na ɔnyɛ fast ndileti wɔ no hɔnom no ɛma me nti ɔyɛ no sister mesɛ ade a meyɛ mɛma me ho mma asɛm na mepɛ sɛ meba Ghana because aha na yɛwɔ no yɛnte ahogoro so wɔ ha koraa sɛ ɔmo ho a ɔmo bɛtumi afa me akɔ akɔku me nti mesrɛ na mesi yom ase na yɛ ne saa ma nti otwa sɛn dɛ mmea na meyɛ fast esave wɔ me phone no so ɛna ɔka kyerɛ me sɛ obedileti nti sɛ mensave yi a ɔntumi ntwa bia na mesi yom ase na odileti yi ɛnɛ nyina saa picture no ɛwɔ me phone so all right na yakata okay bɛma wasɛnde saa picture no de ama yɛ ma ɛwɔ nyefa patrowa yɛbɛpɛ sɛ ne ma bɛkasa kakra nana mede man mpatwo yo hello mommy mpatwo te sɛn na me adum na so me adum ho yɛ ɛni die oba before ansa na obi free Ghana no na obɛn ne paa na wo ne natifie baako otwa ho nkomo bi di ho nkomo bi kyerɛ wo sɛ oba bɛkɔ sɛ na ɔka no patrowa me ne na tie okay me ne na tie nti ɔhɔ a no akɔ ɔkɔ akra no aba ne so amune papa nkran nti ɔkɔ ano aba nti ɔba me ne na tie ne na ne dada baako okay wɔyɛ passport de ne wɔyɛ ya kyɛ nti ɔyɛ no sɛ ma that will be mo no ma blood bi sɛ akonya ba mprofo no kuro so na me sɛ mprofo be ɛna ɔsɛ me do bom di na me sɛ san mprofo no die me de me mpene de ɛma wo nkɔ na me mu hwe kura ya me tin nsɛnsɛm a ya de yɛ o ma ya ka de
ɛna gya konkɔn so a nti akonya ne baako di ka baa yɛ bɔɔl ho saa no ɛde wankɔ nti akyire na bra na asa baa sɛ wɔnyɛ sista bi na sista no sɛ ɛhɔ no deɛ ɔmo nte saa ɛhɔ de asomdwie wɔ hɔ ɛna ɔso yɛ nti ɔkɔ nyinaa na mempɛ sɛ de ɔbɛkɔ na yɛ nti meka sɛ meba no na sɛ aha no na asɛ abrabɔ no mu ayɛ den kakra nti na ne bu afu sɛ ɛhɔ no deɛ sista no sɛ ɛhɔ yɛ na wɔkɔ baabi na mesisi kwan nti na sɛ edwuma bi no wɔ munamuna me ɛna gya ɛyɛ yɛ ana me so ɛneɛ mede mpaebɔ ɛtaa n'akyi ɔkɔ nyinaa de meka sɛ na mebɔ dwosɔ bi sɛ saa nkɔfo sɛ de na meti wɔ mu nka wɔ tv so no nyɛma no de na ɛnyɛ makoma mu ɛna gya kakrakra saa na megya ɔde kɔɔyɛ mebɔ mpaeɛ na awurade sɛmfi no kɔduu yɛ frɛ no kɔduu yɛ afɛ deɛ na nsɛnsɛ obi a kɔduu foforɔ no ɛnyɛ atoantoa na ɔnya a ɛyi no akyire deɛ ne mu nsɛm na ɛɛsen ɔyɛ no matu no fo sɛ afea metu fo sɛ mɛnkɔ ɛna wanya akɔ na obi kuro so deɛ gya wonya ntɔtɔrɔtɔ saa ɔsɛ agya ɔsɛ toro de koro a wayɛ adwuma saa adwuma mmienu nyinaa awie no aduane koraa sɛ bi wɔbɛdi koraa ɔmo yɛ aduane na ɔmo ma no sɛ aduane bɛnyɛ no ɔne na ɛyɛ ɔbɛyɛ fie adwuma bɛhohoro dan ho awurade ɛhoro dan ho owie a wasa akɔ ɔhoro ne maame ne na ne nyinaa akyi no na ɛdɛ ɔmo nyɛ yi asɛm nyinaa ɔmo de bɛtaa no ne sɛ ne again no a ɔno ne kyɛ ne madam no ne papa ɔkɔ a wɔsɛ ne papa ne sɛ wɔpɛ no ɛtan no ɛdɛ baayɛ no nyinaa ne papa ne sɛ wɔpɛ no ɛne ɔso ɔno so wɔmpɛ no sɛ ɔno so wate sɛ sɛ ɔkɔ na ɔkɔyɛ saa no a ɔmbɛku nti na ɛdɛ papa ne ka na ɔmpɛ nti afei de ɔse sɛ deɛ papa nti papa ne ɔkɔ fie na papa ne deɛ papa ne yɛ no nti ne wɔnte n'anim ɛdɛ ɛma papa no na wo papa a waka asɛm asɛ wɔpɛ no no na papa na saa dane asɛm different aka akyerɛ ne yere no nti na akɔ sɛ meba no na ɛdɛ wɔnka sɛ bi a mepɛ no na ɛdɛ waka sɛ nti na ayɛ sɛ ama kan ɛdɛ aba no mu ɔnyɛ biribi akɔ sɛ fra pan ne nneɛma ne manya na ɔmo de boro no ne nyinaa wɔmpa aba adeɛ kyɛ no wasɔre no wayɛ n'adwuma afei deɛ ɔse da ko ɔsɔreyɛ ɔmo akɔsɛ nsuo ne nyinaa no wafrɛ me wɔyɛ n'adwuma na ɔmo mmɛn na no wafrɛ me no wabɔ mamaneɛ akɔfa nsuo ne sekan abɛto hɔ sɛ amaka ɔmo kurom kasa sɛ ɔmo bɛtwa ne ti ɔha ɔsɛ ɔmo de adeɛ bi brɛ ne sɛ wɔn nom adeɛ bi na wɔ cup mu sɛ adeɛ na ɔmo de gu mu sɛ adeɛ yi wɔn nom sɛ wɔanom a ɔmo bɛtwa ne ti ɛna ɔno nso kɔfa ɛde kɔsi wɔ sɛ o wɔwie a ɛdɛ ɔbɛnom no ɔno wɔtwi dan ho nti wɔwie ɔbɛnom nti wɔwie no wɔanom so ɔmo hu yo sɛ adeɛ yi o nti ɔmo kɔfa ase kan sɛ ɔmo bɛtwa ne ti ɛna ɔgya wɔwie saa afie hɔ dwuma ɔyɛ sɛ wɔkɔyɛ saa ne maame no hɔ no ɛna wɔdwane yɛ a wɔde kɔ police station hɔ enti ma aberanteɛ no a ɔno no ɔbɛka kyerɛ mo ba no sɛ wanya agent bi anaasɛ obɛtumi aboa mo ba no ma no akɔhu saa agent no saa aberanteɛ no ɛfiri sɛ asɛm wei baeɛ no a mofrɛ no na ɔka saa nsɛm no deɛ ade na moayɛ afa ho monim baabi a ɔte anaasɛ moakɔhu no mpo ne na akasa biom mewura mpakyɛ meka sɛ menim baabi a ɔtea no mebɔ meba no na ayɛ dɛ ɔyɛyɛ meba na na ɛkɔ menim hɔ mekɔ anyɛ asɛm a ɛbaɛ nka menim ne nam akoraa nti na meba no waha deɛ meba no fon bɛsɛ nti wɔde aberanteɛ no nam a ɛdɛ meme nam afrɛ a aberanteɛ no ɛna maame ɛdɛ yɛhu nti meka sɛ menim aberanteɛ no sɛ wɔgyina wo sɛ ɔyɛ kɔkɔɔ sɛ ɔyɛ tuntum na meboa na menim baabi a ɔteɛ enti before ansa na wɔba no bɛfiri Ghana no na ɔne bɛrima no te anaasɛ na ɔne bɛrima bi ante na ɔne bɛrima no wo ne ba ketewa no mpanimfoɔ no deɛ ɔmo papa awu na ketewa no na ayɛ sɛ ɔmo ntam ayɛ basaa ɛno nso koraa ne maa no de ahoteɛ de kɔɔyɛ nti na sɛ saa bɛrima no deɛ ɛnnim ho hwee mpo wɔ n'akwantuo na ɔkɔɔyɛ nim dɛbi mpanimfoɔ ne papa awu nti ketewa no mmom na ne papa wo bɛrima ketewa no enti nkwalaa no ɔmo yɛ awɛ sɛ ɔmo maame atu kwan na ayɛ ɔmo bisa ho asɛm ɔmo yɛ awɛ sɛ ɔmo maame atu kwan na adeɛ yɛ baeɛ de yɛnkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ ɔmo so
ɛyɛ a ɔmo frɛ sɛ du me the first no maame yi ɛwɔ yi deɛ from no ɔne ɔmo yɛ video call na sɛ ba saa deɛ aka sɛ nso ɔmo maame fo asɛn nti yɛnya baabi yɛnka nkyerɛ mu yɛyɛ ayiforɔbɛ kora yɛyɛ yɛabɛtena baabi ne yɛyɛ Enti sɛ mete wase a sesi apaa deɛ abusuafoɔ no munnim kwan a mobɛfa so a mobɛtumi de mo nsa ka mo abusuani anaasɛ mo de hyɛ no daabi nyame na ne yɛdeɛ mede sɛ deɛ menim baabiaa gye nyame naa menim kwan ma mɛfa so menim kwan gye nyame na ɛbɛkyerɛ kwan nyame na bɛkyerɛ sɛ deɛ abere deɛ sɛ wɔte ase sɛ wɔnte ase gye nyame ɛna bɛdi ama a yɛdeɛ anim sɛ nnipa a wɔnte ne nka deɛ bɛde wɔhu sɛ wɔte ase anaasɛ wɔnte ase maame ne wo baaba no nsa nkasa bio yɛda ase ma hello yeah na wo si agent no edin de sɛn wo nua no ɔbɔ agent kro din kyerɛ wam ɔbɔnidin sɛ Fati na mekɔsɛ ne iska no ɛmaa no ɛdin ɛbaeɛ yɛ Fati Yakubu wokɔ sɛnde sika no maa no na edin ɛba yɛ Fati Yakubu ɛyɛ bank bɛn na wokɔ sɛnde sika no ɛkɔɔ so ɛfa so ɛnyɛ mekɔ withdraw yɛ ɛwɔ commercial bank ɔmo sɛ nipa Western Union nti meyɛ na mede ɛto ne mobile money account ti ɔne ne mobile money account no ɛna ɛyɛ Fati Yakubu no Bachan na yɛ sɛ wowɔ ne number sister ne number Bachan nti ɛfiri sɛ monte mu nua yi kan wafrɛ saa number no so Bachan deɛ kyerɛ ne sɛ yɛfrɛ a no wɔmfa yɛfrɛ bi a no wɔmfa nti one day na lady bi wɔ TikTok yɛfrɛ no Lucky yes Lucky na no ɔyɛ life ana me sister ɛde ɛkɔɔ so no ɔkɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ no sɛ wɔsrɛ no ɔmmoa no na sɛ nka ɔbɛtumi aboa ma yɛhu ne nua no ɛhwɛ about a okay nti yɛyɛ ne yɛde paase no ɛnamba ɛmaa no yɛde maa no na ɔfrɛ paase no several times wɔamfa nti ɔyɛ na life no so no na girls different girls nso wɔ life no so a ebi wɔ Kurdistan hɔ a ebi nso so akɔbrɛ wɔ Kurdistan hɔ aba Ghana ɔmo nim no ɔmo nim attitude a ne kwan a ɔde ɔmo faa so ɛwɔ hɔnom wei na ɛbɛyɛ a wofrɛ no a wɔmfa wonye kyerɛ ne sika ma no wie a wofrɛ no bia a ɔbɛka sɛ mia w'ani na tena hɔ na ɛnyɛ agorɔ na ɔmo di wɔ Kurdistan hɔ nti na wɔasɛ obi ɛka the difference of na girl bi yɛbobɔ contact no wɔ life na ase na girl bi sɛ ɔhwɛ sɛ ɛyɛ the same contact na ɔno nso ɛwɔ a yɛbobɔ yɛ a yɛde sɛne Lucky na ɛyɛ the same contact na ɔsɛ ne saa deɛ ɔwɔ ne picture nti ɛma ne picture no kɔdii Lucky na ɔsɛ sɛ ɔafrɛ no several times na sɛ wɔamfa deɛ a ɛneɛ adeɛ kye a Nyankopɔn yɛ adom na adeɛ kye a ɔbɛpost picture no ama obiara hu deɛ no kora ɔyɛ wɔ ne agent yam na wode obi etu kwan na sɛ nipa no frɛ wo sɛ ɛhaw sɛ na ɔɔfɛ mu a ɛwɔ sɛ woyɛ den wotie deɛ nipa no yɛ den ɛɛka no wotie deɛ nipa no ɛɛka no na wontie deɛ nipa no ɛɛka deɛ a ɛna ɔbɛpost no nti ɔse owie life no na agent no yɛ den ɛfrɛ ne back na ɔka kyerɛ sɛ ɔfrɛ ne back na ɔka kyerɛ sɛ ɔbɛboa ma yɛhu kwan bi a ɔbɛfa so ɔbɛhyehyɛ me sister no ɔbɛhyehyɛ no ayɛ den ama yɛn nti ɔse wabusa office hɔ wafrɛ office hɔ ɔmo se a na ɔmo nim ne whereabout na ɔno nso sɛ ɔma no up to Nyambɔtena Monday sɛ wɔanse any good information biara fa me sister ho a ɛneɛ action bi ɔbɛteki biara no ɔbɛteki ɛfiri hɔ deɛ yɛnte ho ayi biara
nti oya na lucky no catch ni say so open bako dia on frame maame no mpa cha papa bi nye de en kanchen Okay. nti say necessary na answer niska ama nisika nanka ya na ama no ne friend na won fa Okay. Saturday no Saturday no Friday no nyumre awia no de frame me maame Okay. pa me maame a cho say onya abotre na obe try ni ways and means bi ahwehwe me sister na mai Okay. That's it. Yenya ntie se mo wo obi wo kuro no so a na wo se wonim o sister yi pa eno so mo ne number WhatsApp number sa nipa no e no kresa na motimi ni nipa na edi nkomo bisa ba try enti ono so asembe no ka fa mu nuaba no ono no de me fan say obisi an omu na ye business oh ana omu mu say nyame be ya adoma omu bebie kwan bi ayede na ja owa etimi aba bedu Ghana nti ono no onim say bia them sister I owo emma say ana say onim okay say ono na ye fresi ni so ebusa no say bia me sister ye okọ hospital no waba ana say o ma ya o say immigration officers for ne say okay o ma ya na ne enti ho ye sa nipa no when was the last time what seen nka special Thursday kwame last Thursday we are kwame ne kasai oh okay na just say oda so one number you beat me answer kind of number you person so your friend na you beat me your friend me boa me kwame ye senka mami officers for ne baako e contact nenka me friend si onu no so bi na nka ma frɛ direct akɔ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔno no sisi ɔno no baabi ɔwɔ no so omiseki a ɔmbɛtumi aku no nti no ɔntumi ɛmfa no nti ladies na ɔmo baeɛ no yeah ɔmo abɛduru Ghana no ɛna sɛ ɔmo mu bi ɛwɔ officers for ne number okay ka me nsrɛ wɔ mo na mengye officers for ne number ɛwɔ no ɔno no deɛ ɔntumi ɛnkɔ sɛ ɔkɔgye ɔmo number ɛde ama me okay all right yeah that was ye no wadi nkomo pi na asem no se ne e kono kra no ye hunu se ne because muntumi ehunu ba bia mabusuani ne wo na muntumi nso ne no enkasa but once amomo won kofo bi number e wo ho no ye be pese wo de number no be den e be send ye lady na owo Iraq wo na wo kasa Thursday ya wo ne kasa no bo modern say wo de number no e be send me na afin so lady na nka wo se wo ne wunu aba no eba beduru Ghana na wunu aba no entumi anjone no no nko a eba ye no se wo da so ne ye hwiri a fa na number no ye den e mai so what you say ye no be kasa backdoor ne yehu ne wo se e wo se mo report to asem ma police for da omutumi ekopeke fat no because one ono na wo ye agent enti e wo so ohunu kwan a obefa so a ne dehye na nanse ne client na ono ne eboa no na okoye no se wakwakodwuro na se ne ho akadwa mu ananse ne ho kire na eye ono ne fat ne wo se wo make sure say obe withdraw contract no amani pakro na ba bedru back to Ghana enti se ye ne ye ntehwe ya e wo se fat mutumi ekopeke ne app with the police modern number ne bibia akoma police for no se MTN for kwa beboa mo manya ne Ghana card information be bi otekora ombeye and many lacking so bedi nkomo ne yehu kwan ye befa so a ye betumi ayede abo abusua no eti mo kama kuma ntum yem na mo kan kire mama say on shedden no nya abotre ya den de nanso Nyankopon adom nti ye nim se mo sister no se mpo yare bi no yare a nyame adom oba be ka monsa ama mo ankasa motumi ayeden ede no akoba bi a obenya na yaresa medam asepa nyame hira mo emrepam me pa chu yeah me once I walk I say me classmate bi no or kapoa okay Ghana boy ti okay me cheche mu chere no na oka chere me say nka obehia agent ni contact na one na kasanti nka obeboa me
Okay. na sɛ arrest korampa a ɔmo arrest no na sɛ wɔde me nua no aba Yeah. na ne nyinaa kɔwie adeɛ baako pɛ sikasɛm ɔka kyerɛ me mpo sɛ nka memmra nkra hɔnom sɛnea ɛbɛyɛ anka mɛtumi abɛn no na nkɔ ne me akɔ airport Okay. na wakɔ fine ɔde me bɛma ɔno na mate bi nso ɔno nso ɛyɛ adwuma wɔ airport hɔnom na nka ɔma boa me na ɔma hyɛ date a ɔde kɔɔyɛ any time a ɔde kɔduu Kurdistan hɔ na ɔma ma me information bi anka ɛbɛtumi aboa me ma manya me nua no Okay. nso na sikasɛm a mekɔ a mede bɛkɔ ɛne deɛ mede bɛ survive for the meantime ɛwɔ ɛhɔ no Okay. na menni bi ama mantumi ankɔ sisi a paa nso deɛ enti sɛ obi pɛ sɛ obi hwɛ video yi na ɔpɛ sɛ ɔboa mo sikasɛ mu bibia mu sɛnea ɛbɛyɛ a mobɛtumi akɔ hwehwɛ mu nua no ɛwɔ kuro no so anaasɛ mobɛtumi atake up this particular case a number bɛyɛ na nipa no bɛtumi afrɛ wɔ so anaa wobɛtumi asɛnde anaasɛ wobɛtumi asɛnde sika obi pɛ sɛ ɔboa mo sikasɛ mu na mutumi ɛkɔyɛ saa yi na wɔka na anaasɛ obi pɛ sɛ ɔfrɛ mo na ɔne mo di nkɔmmɔ bi ɛfa bibia sikasɛm bibia mu number bɛyɛ na nipa no bɛtumi afrɛ wɔ so mpatwɛ bɔbɔ number no ma yɛ why 0597 okay 72 39 okay 24 Sabo ne bio 0597 0597 97 72 72 39 39 24 all right enti eno ne number nipa no betumi sɛ mfa nse obi bɛ send this case so a edin bɛn na bɛba mpacho Agata Boatema all right enti yɛmmɔ mpaeɛ sɛ onyankopɔn adom ti ɛmmoa betumi aba na mmerepam mo bɛte yɛn ka me ne Lucky nso bɛkasa yɛn so yafa mu deɛ bi betumi ayɛ biara no yɛbɛyɛ nyame nhyira mo yɛbɛsan aba bɛdi nkɔmmɔ send the number no mo ma me na me nso mentumi encontact saa nkɔfoɔ na ɔmo wɔ Iraq hɔ no ɛne ne obeduru Ghana no na me no ɔmo nso nhwehwɛ nkɔmmɔ all right me da ase nyame nhyira mo nso awɔ adwempa mu nso manya ama yɛn na nyame nhyira mo nso all right eti sɛ bibia ni wa yɛbɛsan adi nkɔmmɔ bi mema me deɛ soa no osun ɔsɛ me nka nkyɛ sɛ ani asɔ deɛ wayɛ ama no paa nti no ɔde nyame nhyira na egya amen ɔnyɛ ɔkɛse na dwumadie bi a wobɛdi biara no amen nyame ɛmma ne nsa so amen eti me hangi up a mɛsan so afrɛ mo na yɛdi nkɔmmɔ why nyame nhyira mo bye bye all right medin Eddie Imadek abusuafoɔ ne no mo akɔtwetwe nkɔmmɔ no wɔn mo abusuani anansɛ wɔn mo nua ba Charlotte ɛkɔ kuduru Iraq Kurdistan up to date wɔn nte sister no enka a ɔmo hu ne ɔmo yɛ esan sɛ 1 or 2 issues bi aba sisi a sɛ wabɔdam sɛ menkɛsɛ ebia sɛ n'adwumu ka no menyusu saa word no sɛ ebia n'adwumu ka no anansɛ ebia wayɛ yarefoɔ bi anansɛ ɔda hospital kora mpo no wɔn nim ne ɛkɔ eti abusuafoɔ mo a mo hwɛ yɛ ne mo a mo tie yɛ obi bia ɔwɔ mmoa bia ɔpɛ sɛ ɔde bo abusuafoɔ no wɔn number ɛda screen so no frɛ so na tumi contact wɔn na yɛ wɔn mmoa medam ase nyame hyira mo Imadek yɛbɛsan ahyia bio